Yo aseda kese na medema Nanasanmanhene sikadwa ne nukredi a wodie no ama me keni ago no eburu adwene ntiase so asante obi ka asante obi kire aseda kese de medema opemso na osetutu abebio opemso bomu asema no medana se ne sikadwa ye no sekeni ago me na obedi akonwa ne afre no konfo oben no obedi akonwa no afe apem ahangotwe ediosunsia and obedi 1876 ana me na bedi akonwa no everyone ma akonwa ne ma yefie biem ene na me de ma miamira say tutu ababio one natina akonwa ene ahemafo ne Asanteman nyina ene mahemafo mehene nanabafo otoso nai aso me asidama matina akonwa fo nyina ne Nkoranzamanhene nyina ene Asanteman nyina that's that amom so nyame show obi biara ana yeni Asanteman so TV yeso mosompa times are changing. Ghana mine, Mabusia penny me Sampamanhene, Kanina near Timo Rim, near Sidan, we are not so much one so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santimemu, Abedumie, I'm a dance boy, I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance with Madame Homie, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dime, Eboniama, Adabov Company, at the Abebway, your office ankasa ewo ehwea overseas junction and na baby adwumakue factory nankasa wono eye infensia ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo de sanchensi ebegu dan so e de amawo empo se wuni obi a obetumi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene ye na wo mo eye osimpitimpirimpi ene aye adwada obenim bosomeda etoso edu enso yamarefo nyina akwaba ema Asanteman so TV wamamre ene wamane fie ene yen asoye ehanom se wadaroma yato yendwumede nyina pete social media handles na nyina Facebook, YouTube, TikTok wetime ahwen like my shama fofo nhwebe wadwen chebi ade be comment section na wa subscribe yendwumede dia mai email ne Asanteman so TV1@gmail.com ene de yedwa ba piem ewo menhia fikesem yemra na setutu abebi na boboano ene de wa be piem se be piem ha saidia na eye asatena ena asatena eye Asanteman asatena ene ye de somo Asanteman de na jasana na no hemfo a esom sikadwa nyina na ba be hyem ato adwena bobo ensamo a ekoso ho na afia payie ya hwene de yie ato ba bia ewose eda ene ensamo a nananam ebebobo ho bi eye kwaman ewadumase ogyadam ene nkrobi a keka woni nyina eye nkonwasem ye wiesan asedan so ewo hono menfo bia wonom esoya omfa maseda man ene wonom nyina so de wona seda eba denya seman hene ede na seda eba ena afenso Nkoranzamanhene na seda eba man so kani ago hene enso ne de wono so de na seda eba intino koso na ehwen de be free ene asetem nyina ne de nyina baba be somo ewo afidie kasie yi eso nti wadarama koso na ehwe yen like ma ye ma fofo enhwe bi adwenche nyanya de kan ka cho so eye comment section na nanom hemfo eba no edoso ye be boy pine na nanom eba no na afi no ye be sebisa wonom din ene krawodo a wonom edi so ehene ne ade asom ho eno so no enchire no ye be pa hemfo ne bi ne ene wonom edididi enkomo afa ensem bia ekoso ya Asanteman mo ase ehonoma bo ne nyina mu nchiremu ede ache megidi sa edin menhia de bia ye kan wote menhia so chakra ene se ene ye be pa sa wie ne mu nyina mu nchiremu ade asom na afenso no eye amaninya no eye ohene bia ene time enya amane e wo fikesie mu hase anawe ene nsema wodo bia ka ho a wonti ase na mensumenti ase ena mebo apina na namu bi ebisa womo na mabo yene mu nyina mu nchemu ede asom yen Grand Echo Cabanas Asanteman so professional photo studio Shiva yemim asakenim and Adabov Steel Complex Limited yeyi ene nyumaku ahodo so yasne eme yede yendwumade yi esomo Asanteman so TV ebrakwa nanim no yede wono nyina enhoma ena afenso no wona kira kwan eba somo na watim edi wono mo echi na de wo hwehwe bia na wo matimi aboa wo ama wonsa etumi aka ene yabe piem ha seidi na me show bosse de wonim bia no ene dey ubehunu adesua bia wo ena asetena mo bia no so no me show bosse wonsa ebeka empo ye hwe de bia ye hye mu se ye tuntum ana ye hye
awasekyerɛ bi ana ne nyina no ɛna obenya yenum nyina ɛwɔ fikɛsie mu ase sweetie nana dankwa me nam de dwumadie nyina wo kyerɛ me ɛde ama wo kan ho yɛmra fikɛsie mu yɛne nana mu bi nhyɛsie ne nkɔmɔ na afia setena mu nsɛm so yɛmfa nsom yɛmarefo nyina akɔ aba aha ɛyɛ amammerɛ ne amane fia Asanteman so TV mpempren yɛabɛpi mu awɔ manhyia fikasiemu ayende Asanteman Traditional Council asetena no esom amamani amane kwanso mpempre nana sangba jafla oye Sampamanhene so afenemu eso ayemfrinhia miensam a na yewrai ono nso yɛka chidom fikuna nana eka ho bi mpempren wode nanim nyam onene dom bia eka ne ho nana mahemfo nana ntra konwa ene kroma kakra na eba na wo nyina beta yewra na setutu abebi ho na wono mo atena se amamre ene amane a se efata nana mpempren ode ne ho otri kusi entrama esuminya manhene Asanteman benkum Aduana Piesie Aduana twa brade Aduana nyankopasachie Nana ene Nananom ntra konwa ena eba na mo so abaji wo madwa agatena yewra nkyɛn na afɛ no mo so ede wonom ndue enso acha yewra achi na ene de ensam ahodo a ebo fidwam ha sei no wonom ahwɛ eboa amaye atumi ato iye ekuso a ewo menhya fikisema yede Asanteman asetena mu emsem somo Asanteman so TV adaroma kwaso ade achi na yen ene na mamamre ene amane so somo sompa nana kwam bafo a woto so enai Nkoranzamanhene mpempre nana ada ase awie odan yewra na se dus abebio ase awie owie sa na e wose wo ba eye Asanteman so wona woda na seda enso ebre no mpempre de denya se Nkoranzamanhene ana kwam bafo ena wafana kama wo bemmemu nana eso afunemu esuaye etre ne kroma no ne afra no patamu esuaye no eyo papon bosomeda etoso eye aduasa ana afi mu opapon bosome ne mo no obeso afunemu esuaye etre yewra na se tutu abebio eno nteno watsa asoi awie de na ewose wode na seda eba eno ena yehu ne fefefe mpempe de wo wram Santaheman so akache ede na seda akoma akosa yadom a wotoso miensa denya se man ehene nana ena fa na wo kama ode na seda so abre nana Asanteman awie nana wadaroma yaban nana ide yebese nana nani madaroma na wasre ne one yen akasa nana adama we de wo kwade ya na wo Prempren denya se manhene ena wasibibi acha Asanteman awie prempren denya se manhene na wasibibi acha Asanteman awie yansa na nanye ne nana eni enkomo ekakra madam membra nana madam ne nana where you so nana where dey tiawa nana madam adi asem na ka che Otumfuo When you rasi, why are you papa? I was a shamaka. As a Piesie of the money. Why did the touch? And then we are the worker. You go to Chirano. I had a supply, now go on a show. Then I said, and I was CBP. I'm sure you run, I said to other view. You're right, just why I will step. So Kenya go nana obey men sana bebio nana enso afa no kama ade na seda kwama nana Asanteman emprempe ye nana ene nkomo nana dama bombo ko de ede nyankopon ase nana wasi bibia che ye rada waseda abre no ye no we ko nana seda asambe na ka che Otumfuo yo aseda kese na medema nana Asanteman sikadwa ne no kurodi a wodie no ama me Kenya go no eburu adwene ntiase so Asante obi ka Asante obi kire aseda kase de medema opemso na ose tutu abebio opemso mbom asema no medana se ne sikadwa ye no se Kenya go mena na obedi akonwa ne efre no komfo oben no obedi akonwa no afe apem ahanwotwe ediosunsia ana obedi ye 1876 ana mena na bedi akonwa no
everyone ma akonwa ne ma yefie biem ene na me na obe mensa abebiem sikadwa ehu me mobo no de akonwa na betu fie ho akonwa ne free efie 148 years akonwa ne ma fie ho ene opem so ne sikadwa dawroma akonwa betu fie a na aseda kese ana me de ma nana ose tutu abebi openso me bom mu ase dana ase bebre wade fefa wa ya mame na ne me ka kire openso no nana yesu da ase papa ya da ase papa manso kenyago ehene nana obe mensa abebio ana sabre wakan bibi ade atre yenra na se tutu abebio otumfuo awie no wonya wie pa wonya da ase dana ma otumfuo wie pa na wakọ ye Asanteman wana ono so wode na seda akwa ma na mame na pombo ko de na ifra say Frema kusue blago udine ya meda dodo ana me hunu sade usi danda ma wani aje papa ada efita nana esoi ewie ye wadan bibi fufura di ache onti wani aje ai me na ye hunu se ye hene no wadi mu enti ye de ne kofie ya bo sai e wona na ho ne akọ na hima wa akwada asenti ye kofie ti ye di asa na ye kofie bibi wo fie na ye medi bia na oh se ne mada woro made de mu bedi ye no madi ye de amamadi enti ye nso ato asa ne no mu nyina ye sa ya bada mo ase papa ya bada mo nyina mo ase enya me wa ye bia ma ye hu ne yanka ye ni ji yanku asisa asa uti fie na sapanyini ni mo fie de dai etosi na so nya me na madomo so ana mo Otumfuo so me fie do dai apaja de no anu ani ya so ya damase ani mo nyam sha ma seye na de na mo ka che Otumfuo ma me de na ka che bi na wa ye bi wa ma ye ba anya na wa ye bi me ba ma kunu sei ena me ba ma kunu sei na dawroma wanya akonya papa bi eni manyam papa we ya wanya o man hene no nti yeda nyame ase ye waye no Otumfuo nso me da na ase waye mbi ye waye da ase na nyame hira no ana pia Otumfuo ya da wase mishra manso kenyago fo na ye no wono ya da nyame ase kenya bufo ye da nyame ase se nyame aye bia ma ye se de na amanfo sika se kenya bufo ye nie hin bi se ye anso na dawroma waye amana se ye nso ye se de ade wono no de nya de kom de no enti ye so ade na wajan echi wo famra kwaso wo de atori ada enti ye da na se ya da munyina kenya bufo ade hye e ade hye prim ya Keniago ni ye nyina ya behia ha saa mre ye nyina ye nye hene ohene fefe nyame hira no no nka no hone de wo ye bia ehye Nyankopon animonyam amen amen ya bada mo nyina mo ase ya bada mo nyina mo ase papa ma ya de papa na mensa Keniago nana obe mensa oh mama apomboko wako woni nana fene sama so Keniago ehene o mama ha na wonya finhia sai menya finhia de sia nkron 62 69 years wow wo ho fe papa na wo ma no yesai me ma no se aka ememenum na emaminu na mu dodo yesai no am ye do 9 okay na ede nko na nanom ho wo bayi ho a ye ne so wono na emedi ade ono ne nkora mu no na wo mpani nsem otewa ni ye ne nana chiame na no awo pa enti san wo mo frefre no nana mpani ampa onyine ye nso okoye nana na wo ne ye ho mini abema no wodi hene ne nam enti no tie mpani nsem enti akire ye pa akonwa yi di obedie no so obedi no oba ye so Nyankopon adawroma ene nananom ne Santehene adawroma odi akonwa na ma no na de na waka che Otumfuo ne na Asanteman da wo ma sepa nyame hira wo mo mama ni mo nyama ahye me makora me kura me hu de meye mo abroso ne se ne wanze ya be fra me se nana maame Nyankopon hira mo papa Nyankopon hira mo papa
Oh, wow, man, so Kenya go for anokwa, my year, amana for papa, Pamepacho Bemeka crabia, ha, Pepachona Pombo, dear. Yamia Domnia Jamada Roma, me hoye. Ya then Uncle Pass, and I may patch your flowers say. I shall frame me, Nana Shamosi, a so be and Tegara Comfort. Oh, wow, my so, me this year, I was higher me Nana. A bra a band and a toy, or the batoy and penny for any. Yes, you had them pie bo. Esther trade yampon. And Yabusun, your son, your sir, a tied on my mind, a cheat, and more why, I mean, ne, Mamma no credit so ada dear da, almost. Now, I dare now catch Otumfuo and Asanteman. There can say that Nana Otumfuo and Sikadra. Now, him, my don't win you say. So, Mamma no credit, ada dear, Edda, your don't must say. Young coupon, and your bosom, your sense in your senior shall be Damas. Yanim someone here, dear, or Patamwa, and I get 24. See, said, what you are in the intimate tune for your baby at the Sadia, at the Sadia and about Nananom Sia. At the Sadia, made it to me in the enemy pie. Sabi, a bosom, a child who is she. Omu be, and a soon. A bosom the can be. And so why a whole moon na assay. A bosom in Nijinaye. At a mayo chrono, breach abomu pie and yagro. Tis a ne bay dear. Yen we say na me wo near Gidi, near just summoning soon di, said your tomb for Jitumono. Tis stress so a beshe, near bo abosumini in Jinaye, near ye abosumini soon near due money. Sans so almost can be. Yeah, but damn was a pa. Yamahana, not see my wife. Nkoranzamanhene, Nana, Quam Bafua, or Tosso. And I am praying, Nana Edena said that a brain ran and say to a baby, a year while call now Asanteman so and I say Edena said that I call command Nana Asante him, see ya and Asanteman, ye yenom, Ubesway, a CBB at Yenra area, not what Baba Dana say if we say. And you will be a no man of Quenya, a man is CBB at Cherno. Internet one more, a Quenya way say, dear, not just say, you will be papa. Ewo mu nti ene mama osa akwanya no eno nti no de na seda abreyemra ewie ye wakọ na Asanteman so de na seda akọ akomma no mama ni amane ayentoto na sinti ene wo se de aseda no ebre no Nkoranzamanhene na sapoma ene mpempren de waka niwra eho ama wode aseda abre Otumfuo osei tutu nana hema ho ayefe papa efise ene eye enijida ene ntino na esa efata se waka yenwra ho na wode aseda abre yenwra na sei tutu abebi mpempren yensa na hema ne nana hema enkasa nana we dia wadaroma wapomboko Ebachona ya frawo say. Nana ya sapoma toso nisa. Nana anokwa ho ya fa papa. Sabe de waka wo ba ho ama wa ba beda yenwura ase. Aseda aban anasembe na o ka che yenwura na se tutu abebio. Ye na se na medema miamira se tutu abebio. One natina akonya ene ahemafo ne Asanteman nyina. Ene mahemafo mehene nanabafo otoso nai aso me asidama masina konyafo nyina ne Nkoranzamanhene nyina ene Asanteman nyina dasida amom so nyame show obi biara ana yenim say wura da sabre die wase bibia kire yenwura ewie patomu afutuo nyina yade ne nyina ama no awie megidi say bibi da wakoma so anka wunyaa ka beka kire wo hene adesade ben na wo fa yafi de kasi so ama na to nana kwamba fa wotoso na Nkoranzamanhene nia editu na nim say ebeye nkabom eni obetena odoso na yade abu Nkoranzaman eye Nkoranzaman puntuo ntina Nkoranzaman yiyen na menene bienu betena ase na yatena odomu aka abomu se ne yese na yaye Nkoranzaman yi dawase na kroma nso asambe na aka che kroma meda obi biara ase se obi anya abetwe ye be mene no eba ma Nkoranzaman ye mo ani da so ne ye so ye ma ye ni omo hwamoda bibia ye be ya ma omo na ye beda wase ye beda mase parade mfa mu nkodu o dawase emprempre Nkoranzamanhene okay Nkoranzamanhene kasama fon so aye ne nana enim koma na pomboko de
Everybody I don't know ye. Nyamia sana na wada me for say. Ba for sa kodi. Okay. Nana ye nem say aseda ne de wura ne na ahema ada ase awie. Onso wo aseda bi ada wakoma so a obase a kire yenwura na seditu abebio na ene wo hene so ana. Ye de aseda be ma otwedi ampon Nyankopɔn. Na ne toso bi mu ye de bia ma opim so. Ye de bia ma nkransa panyimfo nyina na trankonwa ahemafo ne hemfo asofo ne nkramofo nyina. Oman bi ada ho a oman no hwehwe nkanko yedie ne nkoso ne asombie enne ya me ne wo kasai na hema ene ne hene oman hene abase da wie die fiechi abofunu bi ani ho ne hwehwe ne asombie ene mpuntu ne hwehwe ano no Nkoranzaman ena efiri ne ko obia enwene ho se ne be ya asombie beba asomrofie enya dabra sabi oburu ema oman no so ebojo ti wadaroma enne yewura no abase da yidie na me fi say bibia ni ho biem de aka nkoso ntoaso ene yehwehwe yenim say ene de ye ni gide obi abeka sampana na ye na na te say yo aya na ye refi say wonom ye enhemfo no say wonom ye nipa to say omo na be fom yen ye hene fom aya na say de sika wo hom samone no aya na ha adwen papa ekroma wasansem mo futu be na ade be ma wonom eno de entimi ntwam wo wi ase da abenwa ana say madwa no o betena so enipa de oba no enye no na de bekwa wieye ene ya ye be de so na oye ochina o ka no kore ne se pe owi a o so ye bonsam o so bi mada eno so ntini yase ye de wo tena konwa so a na konwa kase so a ye se ka no kore papa beba bone beba na emmom fa pepe wi o me se enti na wo suaye a o se me de me se nkuto ne be ye adwuma enti emfa ho ne bebia asembia beba wanim bia no wo ye oman hema ana oman hene a ne yese wo hwehwe asem no mu na fa nokre wo ne kan de pa so tumi ka nokre e hye wanim onyam Nyankopɔn hyira wo hina betena konwa so sabi oburu sabi aduna wo behunu kokko na wo se ye fufuo wo behunu fufuo na wo se ye kokko no sabi oburu sabi aduna ehwehwan wa henie ahenie fri Kristosum mu efri tete Mose brem pansu nyina na ahenie wo ho na ne nyina no ye nokre nyamestro nsamanfo no konwa na wo betena so no ono ade a ohwehwa ne se nokre wo ka nokre a obehyira wo ye wo nananom ti nokre ne yedidi akonwa nokre ne yedidi oman nokre ne yedibu amamuo nana ye beda wase papa na ye ne wo awie kura no kruma no afutu sembe na wo de ma wo mtitru ene emabu na ye mpa adwuma asabi ohena ba ye hwese ohene na ebehwe ye no futu be na de maye emma ne nye obi a de se oman hene aba oman hema aba enti o sori anopa ese wo kohese wo bekwa ahemfie na akwaje wa kohoma sika fa won sa ye adwuma enye suku nko na yese otu wiase yese otimi kɔ na ade abebɔbra enne enwuma kuadwuma ɛwɔ hɔ enwuma bebre wɔ hɔ ensano dwuma wɔ hɔ obi anko ye bi wo wɔ adwuma na na Sampamanhene ye wura ne tiame na na Sampamanhene wo ye police ni ɔyɛ adwuma eduru som da so a ɔba besom ehemfunu bi adabafo ebi ya lawyer fo enso mu nyina obi a wɔ adwuma mu som ebi ya akuafo so what you say akuafo bebre ne wom obi ya som osom a osom wie akwakoto na adwuma so yemfa yensanye adwuma yenye adwuma de ne yewura frɛ ya ba besom na nkwanko ye sɛ na na aba die me hwehwɛ sɛ na sida ma me na na aba die me hwehwɛ sɛ me so anopa yewura mom ene sɛ me kɔgye makɔhoma sika wɔ hɔ wo yɛ sa ɔhene no enkyɛ ɔhene no ho ba ba ye wahi ade abokɔ akɔsɛ afiri yewura hɔ wan fa ma wo a wo mpɛ na asɛm biem na okura so ye ba akɔpɛ sɛ bi oburu sɛ bi aduna yewura ba beduru anya afei na ɔba bɛhwɛ nipa ma nyina ɔ na ni dwumadie ne botaye nti a yede na ba ese wo mra mesom wo man no anka se nipa bia wo so anopa ese wo de wo sakɔ ye adwuma wo so anopa kɔ na kɔtena hemfie na wo hene mo akɔhoma ansana se bio watimi abɔ bra e bia wo so wo yere ne mma tifa wo sa ye bibi na fa boa wo hene kɔ ba bi na ofrɛ wo a akɔ akɔta akira akɔsom adwuma no ye som de nyina ye som ana yeda wase papa yeguso awo menhia fikesiem ene meka kyerɛw sɛ asetena no ensɛm anananom edie no edoso kwaman eka ho bi emprempren yenwura kwaman sɛm no wabua asi baabi yenye busuani wa yene ne edi nkomo na baabi yenwura ebua si ye no o kyerɛkyerɛ ne nyina mu akyerɛ yɛn na yetimi ate kwaman enkonwa sɛm no ho ase opani apombɔkɔ de ntamsɛma no bɔkɔ na wadama ye frose ye fam na ya bref pacho udwuma de ne so ye wo hene chiame ana menya wo hene menya cha me ka de chefo na Aduana de konkron e wo kwa ma me ka ho kwa man konwa sɛm hyase enye ne me de minim kra me de minim kra de afe na me de minim kwa man ensem
kwama nkonya sem no ne tofa bo kakra na se na hyase kakra bi na yemfa emra enedie so kakra menim ne se me fa ne se sabre ba bi abedru de nke ye senke ya tra ho dada na so nipa bi na ente omo ho ase ana ama na abedru sa atre se emra yeyi anim boaten e kwamra nu ahemfo omo de omdin ba na nipa miensa na eye de na asie nti a ebi mu ba akonya na to ana den akonya na to ohema na ohene ni kwaman akonya na to ama abusia pani ni mampanifo ayi nipa na nipa bi na se omo nte ase nti nipa na nte ase no yeyi committee ama committee no Otumfuo de verdict ne ba me ye se ma nwotwe bi enko ento aba ne ekoye na ekohwem na je ma nwotwe no efa ba bi akodoso esene ba bi ye gauge ne ye 3 ye wotia ene ye wodwena ase ene ye wakwasi ase omumi ansa nyina no ya busuafo bi abetimi adi ade na mo hwe no na edwenasefo na akodoso etiafo nti mampanimfo bi etiani ene kwasi ase ni so etiam so mo mpene nti na ye se aba back ebi hu ewura ye ba ewura ho no ewura ka ne se ese wa hu se ade na nipa miensa na edwenase ne etia na kwasi ase na yesi ye nti wayi etia oba pani o ye na mecha na kwasi ase so yayi mame afuko atwa na edwenase yayi mame ye srechi na no na nka ye beyi nipa a ye se ye de akonwa ne ma no no na mame ba ko ofre no praman ono ofritia ofritia o etiani kwa ma ba kwasem etia na edwenase na kwasi ase na di kwa ma akodwa ye ni bro no bia wo so biem na odi akonwa no etiani odi akonya wotie dimu ya na odi akonya akire ya anibie ba no na otukota oni ne kunu ene ne makotena baabi enti ono na esi wabetiam se gauge ne ye4 ne wo bronom ewo ho emre kra ntisa na esi ewura kire se esi no yensa nko na yensa nko boye homra na obi amfa ni family tree mra ne mekire ne ehu e nine no nenye na se fititi ni nyina na ye miensa kwa ma ba kwasem wa himfie no gauge ne miensa ye wotia ene ye wodwena ase ene ye wakwasi ase ene sida na obidi ba ko san ba ka ho sa akwa bronom ni na wo kan ni bronom bia wo kwa ma ba kwasem ntu so hwea na ye bronom be obodin be bronom friend bronom edi fro bronom bronom ne mo ho bia ni ade wo ho omo na na odi ade kwotena kwara sa ata no onye kwa ma ahema na kwotena bronom yetu na ade so wotia ewie ye bibia wi ansa na kwotena bronom ntu obia ade akonya wotia edwenase ne akwasi ase ntu so tie ya edwenase ni no maame na oyakwasi ase ni no eni tie ni nyina ka se omu nyina anim se ye babi miensa de na bronom ni no mom na te won te ase a ekofa nti wanji se ewura ase ye nko April mu no yensa amra na enyi nipa ibamra di kwa ma na de minimu anu okay nti na se ne de ebu akosi ya no ti ehwe ni mu se nyambo abosomi ye toso 9 ni mu na ewura besa afre yesram sam ko mbema asumdue aba kronimu ekosi se ye nwura beba ana wa futuo bi nso a wode bema kroma no nso aye abusua hodo no nso de omo ni se de asiftu abaka ni se akonwa de to a obi apre bi obia oyedise bia peso di akonya bi na mo sabi nye dua bi atrebe na ye de woma ye hwe nipa a osefata na ese mani di akonya no enti ye hwe se ye wura behwe na nipa a esefata no di akonya na bibia to atwa na akonya na to ye mfrinhia be se ni mfie me se twam ona se nhia dan che ohima ni ohene ni ho omienu nyina afri on ti si hina na ohene bi si hima ti se hwan na hwe akire konti hina ni abusia pen na hwe akire okay sanity ya damo sepa nyambo edru e besan de machibiem na kupon sham abusia fo aha ana ebe ma kwan e ma yemra na setutu ababio enne na setena wone Asanteman traditional council eyeye no yede nyina aba abe eguo yebeda mo nyina mo madaje mo bra mo kan ye ho na mo ne ye edi dwuma enne asetena ne mu no nsemo a ekoso ebie eye dua ya enkwanta wono mo de no de dua chie ena ebe kwaman so aye abusua wodo miensa wono mu ena yeyi ohene efrem mo no ene obi asore se abusua bi eka ho enam saaya so ema yemra ebuase da bi se aye miensa na enam madam ho se ye nan dia mo nkono mo ntomobo enkwadwene mo nsam a mo kan hu eyi na ebra so a mo asa ba abechem nsam yi na ya hwe ayi ohene ama kwaman abusua kuro no aseda nso so ebaaye aseda ebaaye eye danyase manhene na akosa yadama otosome ensa de na seda ebre yemra Nkoranzamanhene na kwamba fo otoso 9 ono so de na seda ebre yen ewra ana Nkoranzamanhene ono so ede na seda ebre yemra Nkoranzamanhene manso ede na seda ebre yemra na seda abebio ana fen so manso Keniago
ono nso ede na seda ebre yenra a waye nana oben mensa abebio ono ne nkruma na nanam nkyira konwa ede aseda ebre yenra na se to abebio na afi Asante hema se wono mama won kwan na waso bia cho no madane enkura wodo no ede ahye won sa no wono nso de pepepe yo ne no kredie ebebu won man ama Asanteman etimi afa na ntoma pa ede efra ai Asanteman so TV YouTube Facebook TikTok and I will share Adarama like you made my shama for shebi who are doing chebi another good comment section am no subscribe and media no and am WhatsApp number is 0244961189 email asantemanso.tv1@gmail.com come on your first at Piesie and my Grand Echo Cabanas Asanteman professional photo studio and I think so Shiva Yemim Asa Kenim and Adabab Steel Complex Limited and you makoya hodro and a soya snibboy chidom pampe and my yade and men shefike semo Asanteman traditional council sitnano at the ebe somu amamre and amani ekwan so makacho sa mamani amani de so wokoti Asanteman so TV dia ene na de wokwa kwhwe na de adesua de bia enem yan ne to yebo echirechiremu na ma hu na mamre ene amani na wote ase eyi efrisi na mamre ene amani so esomo so pa me di dwuma de wo chame ma o suiti nana dankwa Asanteman so TV ya somo sompa mama mi hu kente landlord akrodo ye ikeke si oro awon police side the whole sample entie de yin na be kan do ma sanje so de do ma yin na be kan ma ya oni dia onu na pe hello ona Sampamanhene dia ba kuna mu ni media no so nka hu ono ye Sampamanhene Jenny, I said, how quite? Asanteman TV, yes, so Mosompa.